Wajibia TV. Ubeje wo ho. Yawoh, ayena os de yeda os de yeda wasio os de yeda wasip yeda wasia os de yeda os de yeda wasio os de yeda si yeda wasia os de yeda e wadia waya mahena Yawoh, ayena os de yeda. What ya waya mahena wa? Yawoh, ayena os de yeda. Os de yeda wasio. Oh, de yeda. Yeda wasio. Oh, de yeda. Os de yeda wasio. Oh, de yeda. See, yeda wasias, de yeda. What ya waya mahena? Yawoh, ayena os de yeda. What ya waya mahena? Yawoh, ayena os de yeda. See, yeda wasio, yanko pon yeda wasio da. Yeda wasio, ayebia ma yeda was. Tete yami wadia awa yeda wa. Tete yami wadia awa yeda wa. Rabbi yami wadia awa yeda wa. Yada yami wadia awa yeda wasio, yanko pon yeda was. Yeda wasio, ayebia ma yeda was. Tete yami wadi awa yeda was. Dada yami wadi awa yeda was. Tete yami wadi awa yeda was. Dada yami wadi awa yeda was. Yeda wasio, yanko pon yeda wasio da. Yeda wasio, ayebia ma yeda was. Tete yami wadi awa yeda was. Rabbi yami wadi awa yeda was. Tete yami wadi awa yeda was. Dada yami wadi awa yeda wasio da. Yeda wasio, yanko pon yeda wasio da. Yeda wasio, ayebia ma yeda was. Rabbi yami wadi yeda was. Tete yami wadi awa yeda was. Dada yami wadi awa yeda was. Tete yami wadi yeda wasio da. Osoro hina yada was yiwa. Osoro hina yada was yiwa. Dadie mejo onya amya batampe yada was yiwa. Yiwa yawa mejo onya amya batampe yada was yiwa. Osoro hina awase waya osoro hina yada wase yiwa dadie mejo amya batampe yada was yiwa yawa mejo amya batampe yada was Sonimo zenzena aya kitaro zenze adum was mafo adumbi was mafo ne monte sonimo aya kitaro zenzena adum was mafo inkwajibi was mafo ne monte sonimo aya kitaro zenze adum was my ayar sabi was my phone monte sonimo na ya kizana zenzena be was my impuntu be was my phone monte sonimo na ya kizana zenzena dum was my
Adumbi was my funny monte sonim. Sonimon Ayakizano. Zenzenado was my Adumbi was my funny monte sonim. Sonimon Ayakizano. Senzena, they was my funny minyan coupon. Nembre manquete chira adumbra. Netam baje, emekwa, inquire me, coupon, margaret. Tito yami, yaneta, baje me, baje yanqua, minya, coupon, margaret chira adumbra. Neta, baje, emekwa. Inquire me, copa, na margaret. Tito yami, yaneta, me, beji, and quao, copa, na margaret, chira, atumra, yaneta, beji, inquire me, copa, na margaret. Tito yami, yaneta, beji, tijimio, ila jani yami, jimio. Neraze Jimmy, Jimmy, Sawanje, Jimmy, was my funny yammy, Jimmy, Yagade, Jimmy, Sawanje, Funny, Jimmy, Silo yammy, Jimmy, Erade, Jimmy, Sawanje, Funny, Jimmy, Ilajani yammy, Jimmy, Neraze Jimmy, Sawanje, Funny, Jimmy, Somafo, Yami, Jimmy, Rade, Jimmy, Sawa, Jimmy, Elijah, Yami, Jimmy, Rase, Jimmy, Sawanje, Funny, Jimmy, Shilo, Yami, Jimmy, Rase, Jimmy, Sawanje, Funny. Jimmy, Somafo, Yami, Jimmy, Rade, Jimmy, Sawanje, I want way to Manoyo. Oh, Yamewa, when yes, I would know that Baya, Osma, one way to Manoyo. Oh, Yamewa, when yes, I would know that Baya, Osma, one way to Manoyo. Oh, Yamewa, when yes, I would know that Baya, Meza, yes, Sufiano to. Oh, Yamewa, when yes, I would know that Baya, Osma, one way to Manoyo. Oh, Yamewa, when it is, I would know that Baya, Osma, one way to Manoyo. Oh, Yamewa, when yes, I would know that Inte on from Emo, or Asian net, Maya, Abi, or not a therapy on from Emo, Major War, Asian net, Maya, Abi, or not a therapy on from Memo, Major War, Asian net, Maya, Abi, or Ayer Sarabi on number Major War, Asian net, Maya, Abina, or not a therapy on number Memo, our Asian net, Maya, Abina, or not a therapy on number from Memo, our Asian net, Maya, Abina, or not a therapy on number from Memo, our Asian net, Maya, Abin, or Sunsum, Bayawajuma, Sunsum, Bayawaj, Rabbi Sunsum, Bayawaj, Chilo Sunsum, Sunsum, Bayawaj, Chilo Sunsum, Bayawajuma, oh no, yeah, Yami, a Panchafo, Ara Sunsum. Bayawaj, Chilo Sunsum, Bayawaj, Raja Sunsum, Bayawaj, Rabbi Sunsum, Sunsum, Bayawaj, Chilo Sunsum, Bayawaj, Ma, oh no, yeah, Yami, a Panchafo, Ara Sunsum. Lo Sunsum, Bayawaj, Rabbi Sunsum, Bayawaj, Chilo Sunsum, Sunsum,
Bayawaj, Rabbi Sunsum, Bayawajuma, Ano, Naya, Quanch, Yami, a Quantra for Wara, Sunsum, Bayaw, Numbre Sunsum, Bayawaj, Rabbi Sunsum, Bayawaj, Shilo Sunsum, over half, yes, Sunsum, Bayawaj, Shilo Sunsum, Bayawajuma, Ano, Naya, Quanch, Yami, a Quantra for Wara, Sunsum. Bayawaj, Chilo Sunsum, Bayawaj, Rabbi Sunsum, Bayawaj, Chilo Sunsum, Afu, Yes Sunsum, Bayawaj, Chilo Sunsum, Bayawaj, Ma, oh no, Naya, Yamia Quanchafu, Wara Sunsum, Bayawaj, Rabbi Sunsum, Bayawaj, Chilo Sunsum, Bayawaj, Rabbi Sunsum, Afu, Yes Sunsum, Bayawaj, Chilo Sunsum, Bayawajuma, oh no, yeah. Fawata banke no bagata, mesoa, na eso, where to me, where taye, where shami, I'm your batapa, emi wo, me tasia, bezeme ho, bema oda, adume, your batapa, emi wo, me tasia, bezeme ho. Bema oda atumeje fawa tabanke eseno bak atameso una eso meto me fwe chami weshami myo batampa yemi wo metia sia bezeme ho bema oda atume me ya myo batampa yemi wo metia sia bezeme ho bema oda atumeje fawa Tabanke esino beka tameso una eso meto me fecha me wesha me namyo pata pa emi wo mesiasia meze me ho bema oda awo me ya pata pa emi wo mesiasia mede me ho bema oda adwe Somafo oyo wa wen oyo wa wen Somafo oyo wa wen oyo wa wen Somafo oyo wen oyo wa wen Somafo oyo wa wen awo oyo Nyame Somafo oyo wa wen oyo wa wen Somafo oyo wa wen oyo wa wen Somafo oyo wen oyo wane Somafo oyo temumo no se Nyame Somafo oyo wane no kwe na je Nyame Somafo oyo wane ya bonko to Nyame Somafo oyo wane oyo wane Somafo oyo ente monko to no Nyame Somafo oyo wane Yenda na se Nyame Somafo yo wen ya yimpi jana Nyame Somafo yo wen oyo wen Somafo yo wen oyo wen Nyame Somafo yo wen oyo wen Somafo yo oyo wen Somafo yo ya oyo wen Somafo yo Ente muda na se Nyame Somafo yenko to no Nyame Somafo oyo wa ya yimpe jana me Somafo oyo wa wen awo oyo wa wen Somafo oyo ente yenda na se Nyame Somafo wa wen yanko to na Nyame Somafo oyo wa wen yenda na se Nyame Somafo oyo Wanwe ojo wanwe Somafo ojo wanwe pacho bi antenance Rabbi Yekese Rabbi Yekese Indeed, he is the messenger of Most High God, Apostle Rabbi. And the name still remains Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh. Amen. Ebra son that ye be saying some. Ebra son that ye be saying some.
Nsama or mama hina futu. Nsama or basahan yerba. Nsama or be ye fi yana how do akono or ya samna ye bet say near ya asam yefo. Rabbi Oyekese. Into the Mibrian Sebruno, your button suffering in his saying, and you saying our tafo branch, or ye Usian Adomacon, Osumay Adomacon, into the Mibri, Usian Adomacon Pacho, Flor Yawoh. Rabbi Yakase, Rabbi Oyekase, Asumdio, and also sing Yankopon Asi. Sir, or the summer, a society Tifono, Diano Abedom, Ghana, and Viasi. On I'm the Somafo, Yawoh, and so. Sabre, Ebia now ye, Nipa Fofra, Fe, na Wabakan Yahu, Opehu, on Yankopon, the Somafono. Tinia maybe why Yaya and Sabre Yawon Tiasi. Nancy, a Chaseba, never set a bounce. Say, and come said the horse, near dear children, on Yankopa Suma, Elijah Abba. Na Elijah Neba, on a Baba Chiraye, Yankopon, na quine, Rabbi Yakasi. Tia for flower ha, Niamana now ten, one who will say, Stronko. Say, ye na Yankopa Suma for any baby Asia. One better at the Saman, Yasaso, who but town. What Babon said, and Paiba won't be that we are see. Won't be that we are see, a Bessiwaha, Rabbi Yakasi. San say, Aya Onyankopon, na Somafo no, and the baby Asibatra da Sama, dear Nyankopon pe. Sobakaya Yosuka Semi, Ebrana Yohani, Tran a Siafan Empire no. Chelsea Siafan Conintense Oda. Trayam Pie, Bossed Yohani Tra dear, na Siafon, Yohani Tran a Siafon Pie. Chelsea Tran a Siafon Pie. Now one so Empire Ben Adia Juma. Yohani Diano. Our train the Somafo and Yesudiana, Rabbi Ayakase. Tiania Bao, Yohani San and Jumasino, or Tira Nebra of one no, and Paibo. Johanny Coy and Yosu Somafo can say, Johanny Tran the Somafo Pie into Trayam Piable. Sabre Ubans and Pia Fofra, won't be the free or so. Now pass as so, and not Eliano at the Abba. Come said I say, Elia nebeba, Nelia neba, nebraso, asumdie bebe wiase. Tina mayanka asem say, ene dia chire mu Elijah. Se Elijah bia di kan aba, otwa aba akonfuati. Sa ye bre so ya kan Elijah, obia di nani kobu, titibram Elijah, otwa aba akonfuani ti no. Se Elia dia wabakọ Elijah the Abako, Dabi, where Elijah, Bible son home and come, na wasam and a yakin. Say Elijah yakan wasami. Bible tells us about na a dear tree. Now so, son say, Obronia Maya who said, no dear Tireno, Yankopa Basmobiaba, your friend Elijah. Tis Yakaso be a Yankopa and Somafua. Near Kai Elijah, Obia didn't say what you're soft. Tia and you made a cocoon in Nyame Somafo Yaw, or your Elijah, or your Sofo, or your Malam, or your Comfo, or your Dinsini, or your Yankopon Somafo. See, a gas will be a Yankopon Somafua, a Modupa. But you say, Yan said, Yachira, and Yamasamintino, Yatin Yankopon Somafo, I found it. Mama one example, yes, we Yankopon Somafo. Now, son says Israel for when Yankopon in the anti. Or baby, and no more to Vincent, nor Tisa Yasu Chomno. Was a papa, Semin and Kamasam Ponchana Masona Tadium, minimum some hobby ever Tommy. Tia Yamasam Nabano. San or Coco Yamas Mafia, Dana Mel Mobi and Nimino, Sadio Ate. And when I'm not one about 80% of margin so you're suffer to say, a software number system minimum. Dabi. Nyame Somafo Yawoh, or your large and home comes at Taho, say Obeba and the dear Chile. Said your water was in Yanko Pano Somno, or been a difference about.
obi nte so mfa nkasa Nyankopɔn ma te so ma manfa daabi ɔno Nyankopɔn na nankasa na som obi firi soro na wɔde som na ba ti Elijah ne ba ɔde som bɛba ti Elijah ne bra su ni ɛnɛ mɛka Elijah no ho asɛm sɛ ye mu dodoɔ na ye afoforo no ɛno na ye ti yasinti de because ye nim nipa ɔyɔ ye nim sɛ wɔyɛ yasɔfoɔ na bi nti abagya yaresa ni asa akɔtena yasɔfoɔ ne na ase ɔkoko Nyame soma yɛ ɔsa ba ha no sɛ de Ghana sɔfoɔ ne yanya no bi no ɔyɛ ne ha o ti asɛm ne yɛ pa ɔkoko Nyame soma fi a wo yaresa de sɛ wo yɛ unconscious untimi nya hwe a asɛm adeɛ ba akɔpɛ no ɔbɛyɛ nanum asɛm ne nsa ti yani aba ha ya yaresfoɔ nyinaa efiri ha kɔ obi ankɔdi adanseɛ akyina wo baafo obi bra fa yarefoɔ bra for onua no wada ti akɔka doctor nsa ma yɛ bi abrɛ muntumi ntoa so momfa ma adeɛ ma me rabi akase na fa ne bra bɛtoa Onyankopɔn Somafo no ɔmo no mo sa yareɛ nipa atwene ne nipa nim die ntumi nsa no ɛno na Somafo ne sa tiya dia nka yɛtira yeye sabra yareɛ buga na abu sareɛ dɔɔso pii ne yɛti yɛ ho anye na yɛnya Onyankopɔn nipa bi na wɔbɔ dawuro sɛ mommra na Onyankopɔn asoma me na momfa yareɛ ne mmra ɔha ne mmra obi si wɔkɔ sereve na nsalefe nti ɔno deɛ ɔmfa ne yareɛ ne ma ɔbɛtena ma wuwɛ rabi yakase sɛ meka kyerɛ sɛ Nyankopɔn ne Somafo na waba ne yɛbɛka ne ho asɛm kakra awieyɛ brɛm Elijah na waba no sɛ wogye n'asɛm di a sister ho bɛtɔ bra ho bɛtɔ zareɛ no wobɛfiri mu ha no wobɛfiri mu nso ti sɛ deɛ bɛyɛ wobɛho no nea ɔyɛ na wagya tom na ado ho asɛ nea ɔyɛ nim na waka kyerɛ wo nua no ɔhaw wo nua no ɔwɔ yareɛ wo nua no ɔwɔ amanneɛ wo nua asunsun bɛti ne so wo nua bi na asunsun fi wia no abusua no mu ebinom bɔdam ebinom yɛ ayalefoɔ nneɛma pii na monnam a mompɛ no monso am ho mmra no wɔgyefo no waba wɔgyefo bi aba Ghana o yɛte wɔgyefo bi nso aba Kumase a wɔgye nipa firi wɔn ha no amanneɛm wonkɔ atwane abɛtena wo nua bi nso wɔ ha korakyerɛ wo deɛ no adanti na wo mmɔ namanneɛ sɛ woamma namanneɛ afiri akɔ a kɔpɔ namanneɛ fatu akoma so sɛ adwuma no yɛn nyinaa ne yɛyɛ akyina no papa confirmation center hɔ ɔka kyerɛ information center wura ne sɛ mepɛ sɛ adepa bi aba Ghana yaresa bi aba Ghana ɔkoko Nyame Somafo yɛ ɔsa ti mepɛ sɛ me kurom bro no nso fa yalefoɔ nyinaa kɔpa yaresa kɔyɛ bi kɔtwea kra no bi kɔka asɛm no bi na Elijah na waba sɛ deɛ tetibrɛm Nyankopɔn Somafo ne ba yɛ a na wɔsa yadeɛ na obi di mirika kɔ kurom palima bi amahu no wasa me kwata wasa me yareɛ na nipa pii bɛdi Yesu akyi no saa brɛ wei ebi asi na sesan sɛ yen mo hwee fa okrokuru ni Nyame Somafo Yawoh nti no brada sanki yenim nipa a wɔya yenim ni a wɔya yaka nipa a wɔya kyerɛ sɛ onye nipa kɛkɛ oyetumi a Yawoh na ba nipa fam ti yanhwa de bi enkom sɛ da sɛ na di akyire no Nyankopɔn basima Eliaba tienti a yɛdi firi a yɛ nipa na ɔmo yɛ afoforo no because ɔmo hu ni a papa no ɔyɛ ɔmo hu no tie ɔsomafo ɔyɛ na ɔmo ntwene ho nso ntia sɛ fi sɛ ɔmo ne sɛ ɔsɔfo bi na aba ti ɔbɛsa ahwɛ no wakɔ ɛmfa saa adwene nso tirim sɛ ɔkoko Nyame Somafo yɛ da bia na soma ka ne sɛ afei na Nyankopɔn ne som abaduru Ghana ti obi ɔpa ahotɔ pa yaresa abraboyie mpuntuo na natwuma asɛm bɛkɔ so na wɔwu a wanya asomdwe wɔ adamanam na atemmu adanse wanya ahemama korɔ no gye sɛ ɔde ho bɛhyɛ ɔsom nim ansa ntontom som nim ansa na saa nneɛma wɔ nyinaa bɛyɛ adwuma ama wo Ghanafoɔ ate anom de ayɛ agodi bi sɛ yɛaka kyerɛ ɔmo nsɔre mu sɛ wɔn mo na ɛkɔ heaven tie nie paa Nyame Somafo yɛ so obi bɛtumi awura heaven a no ɔyɛ Ghana ni a Jesus wa de ho bewura ntontom ɛho asɛm de yɛbɛka nda foforo Nyame Somafo yɛ na aba abɛte afiri nanum sɛ ensɛm wɔ hɔ a Ghanafoɔ nim na mogye no tum sɛm bɛtie ne nsɛm a mobɛhunu na mbɛhu no korɛ ne nso ti yɛhwɛ Nyame Somafo yɛ abaayɛ no ɔma yɛsɛm bi wɔse me ne Elia no tabia meka
Ya ba Ghana asase so Yawoh ya to ha no. Atamso ntepi nanso obia no a wapie Ghana asase so. Na wase wo fla no se Nyankopɔn asoma no yakura ya de. Yankofo no kan Nyame afrɛ me. Ana Nyankopɔn afrɛ me. Pa Nyame soma bi ase me ho nkom se wo Bible mu. Me ho nkom se wo Quran mu. Ti wo maya no ho nkom se li bia ya sesa to. Ti nsama me be kan ayo koko Nyame soma bia no ho asɛm. Enu obi a afa no oba bia waba. Ti me bra afa me kɔ Malachi 4:5. Ti asɛm ne ye pa nkom se do se kam Malachi a woni no otifu a otwa to ɛwɔ apam dada nim ansa na Yesu aba. Otifu a otwa to ɛwɔ apam dada nim. Wonu no se nkom se Elijah bi baba. Ti se wotie me dia. Kom se no a Malachi se ya no abam. Kom se na Nyankopɔn ni difuo Malachi se Onyankopɔn basoma Elia biaba sa na wiase akɔ na wiye no abam. Na amaba bi opio Ghana ti Ghana ni se ana Ghana de ya ma yo se Nyankopɔn soma obi ba ma me bi ka bi ɛwɔ ya France atimoda ho o se Nyankopɔn soma bi obi aba o se ofiri mfantemam rabi ya kase woni mo hwe Nyankopɔn kan tete Nazareth na yamu but hon so na Nyankopɔn soma Yesu firi ya dai ebai rabi ya kase wo watwe nya Nyame atwen wonim tie nya Nyankopɔn nim de dia wasusu na pasa ya nya sa de Nyankopɔn susu Nyankopɔn atwen ya soronko firi wo nipa ho tie ni aba ti Nyankopɔn asema Elia abaya ntam ya ka Elia sado kokko Nyame Somafo ya kyerɛ no jandia nimdia dia mo ya so dam ho aye abafo kokko Nyame Somafo ofiri soro ba na asɛm ni wo se ya wo soro dom ho wo soro dom ni nyina won taban na soro dom na wo ho no ntitemu ni ya wa Elijah fo no nya body omofro tumfo Nyankopɔn na ososo Nyankopɔn ni mu ene baaye Nyame Somafo wamati finshabe se 37 trillion years modu we obi antimi ntira ono na wo so kyerɛ wo ansa na Nyankopɔn abode nyina awura no oba tumfo we eni Bible ni Quran ti se do ofiri osoro aba yanso ya yakonso de anim aye abafo nkura abafo ti onse atumfo na ti no anu Nyankopɔn ba asunsum na ti anu obo abafo ti abafo kra ni tumi a omo osoro a omo ahoɔden wofom anso bi gira park susu obampa abafo amaje no abafo amaje na mo se tumi foforo bi ofiri bonsam ofira tumfo na ayere wa abafo ntumi nyofi se na ahoɔden wo soro te ahwan obafo rabi yakase no obafo bompa bonsam se abafo amaje no tumi a oya tumfo ni mu bi so ma abafo ntumi nyof ta kogo Nyame Somafo ya kyerɛ ofili Elijah fom no waba oya Elijah ogina number so ba bi ofiri ba ye ayo osiri musura toso waka ni nyina wo pa kwayam hwehwemu e social media na nsam a wakekam osinipi sami ya Elijah mi firi osiri musura toso otifu ba na baga na asase so a watimi akasa me ya Elijah me ya somasi ba bi a mi firi eya ha ate wa konko ni Nyame Somafo ya wakoko Nyame Somafo ya onye odifo atirem o se Elijah fo anya nkwamsafo asɛm ni oyotumi o papa no oyotumi ba san se ye huninti omani huninti wa oti huninti ni nnwuma ntimi nadi wo mu da sa woni hunin nyini ni ya ti sa woni ti ni dia na ni nnwuma be dadi e wo mu sa anwumre uti dutum sa wa ba ni nkyɛn oyotumi na anya den dada no a asɔfo sam no anu nti ubabu ni oye na nti amese otia be ya de se gidie ana ntontom so ana Nyankopɔn no som ya de tenam takoko Nyame Somafo ya so ba gidi se Nyankopɔn ya koro ono si Nyankopɔn na ya dai asoma no oma nkuto oma pada oma sobolo grace oil powder bibia no de ba ma o e ya just ne nsa ene nanum kasa den na me kacha so oye Nyame no Somafo ampa me ba talking kai mame Malachi chapter 4 verse 5. Okay. Meresuma odifo Elia mabremo. Ase me suma odifo Elia
mabramo munti asɛm ni yo. Asa na Awurade da kɛse a ehu no aba. Ya ka Awurade da kɛse a yehu ya atemuada. Ti ansa na atemuada bɛba no. Asase obi ba ye friend Elia. Rabbi yakase. Ti Elia no ne yawa ya ntam bi se Israel fo bum konta awo omo calendar so a. Sabre ewo mu Israel fo hwehwe Elia den. Se ebre we na sase Elia ni pie. Sa koko Nyame soma via Israel fo ade omo nso omo na ye Nyame ne man. Ti Nyankopɔn no ma de pa bi omo ncha na wasa ba. Aha na Nyame soma via se da bi. Enya Israel nkwa ni Nyankopɔn ne man. Nemo ya wa mamienu kan Israel ho a omo so ye Nyankopɔn ne man. Sa amamienu no ena di akire ni Nyankopɔn de asomafo bebem. Amamienu adi kan no omanyi omo asomafo dada aka omo atosom yensa no. Yenya nduru ananse ye beduru amo ate ase. Ti ye pe ba bia Elia ni be pia ompia o Israel. Etwase wo pie awo Ghana bi se yen Ghana fo no a yate asase so no. Okoko Nyame sema via si die nti a wono aba yemu se oye Elia ne se ye nana akan. Se nana ye free na se no ye fra na akan na sefuo ene yen ti akan no oba asase so e tumi ofiri soro bai ofiri Elijah fuom ti na sefuo ne ye ne fra ya kan dom na se ye ne abuga na hai enti se Nyankopɔn sema obi abra kanfo anakɔ abosonsom mu ana kanfo ha mu Nyankopɔn sema obi no wabayi wana just say akan ne dom ne bi akan ne dom ba akan fili Elijah fom enti asasa Elijah fo ne bi na ya dai eba tina Elijah no opia o mu yi sa akoko Nyame soma viase te pa chamu ni anananom osom Nyankopɔn ya nana kan ane ne ma otia na ya Ghana ni a kama konto se Nyankopɔn no sumi ubetie mu nkyerɛkyerɛ no atavisa no ne wodia anu sina abawura ma benya ya nsanya bambo Nyankopɔn no sum anu na bambo ti Nyame suma via se Nyankopɔn no sum no e wo Israel wa Arabia Ghana ha fe na Nyankopɔn no sum aba ti sa wi Israel na wi Arabia fo na de ho toto Ghana fo asu asum Nyame a yam via nsam yeti ti na no Yeremia ka sami wasesam ni so te sa poa kamesu ama meman o ma ya si asum Nyame sariya nko a wa ha nko a kotana nko a adeso nko a owuntam nko a nanso adaya no se ya asum Nyankopɔn aya na awrafi se Bible ne se so sunyanta wa na asum Nyankopɔn no wa na asum Nyankopɔn ntem anu ya Malaka 3:18 obeka kire Malaka beka kire se Nyankopɔn se mema ma hunsusunya ata wa na some ne wa na nsome ne ntam ti Elijah di Nyankopɔn ne soma ba se wo be wura ma bon san so sunya da wo ne asɔrefo ntem me na meka kire wo Rabbi yakase dawo salia wa pomden wo bambo niama aka ne nsa ne anim ana yehu ne ntam ene ye be wura Nyankopɔn ne sum ya nya ne sanka eniama saye no ti mu ya ne aye ya foforo na ya ba no mom ya mfa de ya ba ne ntan se wo ye obi akekasa asoforo asum ya ye mama ne nyam se atesan sori no e different and far away from church Rabbi yakase ayo so Nyankopɔn ne som a esibi sita ahotawom bambowom nyintawom sesa wo betenam di nkwase asam de se Nyankopɔn ya nsom no ani nsam hunu Rabbi yakase ya nsom Nyankopɔn ani nsam hunu na mo oya de Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo ya oka de a ensam no a Nyame somafo ya sese a ya osoro Nyankopɔn de ama se wonfa maye no se ya de ya atuma ne ya mfiri ho ankodi nsam hunu de a medafo ebesi ye se Nyankopɔn ya som na kwan so ne nante eti wase me soma odifuo Elia bramo ansa na temuada edai aba soma odifuo Elia bramo ansa na Awurade da kase ye hunadu ti Awurade da kase ne atemuada no tie papa ma me mesrew atemuada no na Bible fra Awurade da kase no ti ansa na beba no na Elia ba adanti na sese Elia ba ha na wose nipa ya dine ho ansa na atemuada beba ndi anti na wose Elia ba ono Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo ya se
Sabre wom wa wiase Elia na ma atemwa da ba ka bonsam benya 70%. Nipa bekogem. Nipa bonsam benya won ayaba 70%. Se wiase nyina na bonsam kyerɛkyerɛm. A wade ama nipa se nipa mfa ma yen. Ba bia nke benya 30% na firi so Israel ne Arabia. 30% no emu bia benya no benya firi Israel ne Arabia. Se hɔ na no kwale nkyerɛkyerɛ ni bi wɔ. Nti atia yentie nsɛm ni. Ti Bible ne se ansana atemwa da baba no Elia asese oba. Anya na Elia wɔ dwuma bi di ɛwɔ na adi akyire no. Rabbi yakase. Elia ɔwɔ dwuma bi yɛ ntina waba no. Ni dwuma dia no ogusu a ɔdie no. Ti me baataw every say yɛmfiri ha nkwa no. Na wati onyankopɔn na somafo no na se. Ni nnwuma ase. Na somade aba ase. Ɛne ba bia ɔsɛ ogina na nya hotɔ na nya nkwachi. Enya bambo nya nyinte. Na ahema nso ebe ɔkyɛfa. Agya nyankopɔn hyira me no mienu. Ɔma yɛ ho ban. No ntimi me yɛmfa gidie no nokora nante. Ɔkokoro ni Nyame somafo Yawoh ni dimu. Amen. Amen. Rabbi Ekese. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Enebrio aboso Nyame ojo. Ojo no kwarefo aboso Nyame oyo no kwarefo. Aboze yene wurano ojo no kwarefwa. Akanaman onamujara biya yarenko jemuwo atemuwada akanaman onamujara biya yarenko jemuwo atemuwada ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi abosu Nyame ojono kwarefo abosu Nyame ayano kwarefo aboze nyene urano ojono kwarefo ate Rabbi Ekese Damebri yebetiza otude bien afi orenche Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Obaba roze hunemu zini sunsum zinara Abraham obiara aba kan wakoma tuyem dem renche chereko no sebi na fa ya futu sebi na fa bobra sebi na fa ya wadwene yie na bra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo bebebe gina no ehu mfasoza ebenye fim Rabbi Ekese Damebri yebetunsa fro osuan just sapon na azo to de bi no ozabre amen Rabbi Ekese. Rabbi Oyekese. Rabbi Oyekese. Asumrio. Yada aboso Rabbi ase. Se wasuma tumi a esusine tumi nyina amanaba omai Ghana ene ewiase mu se omra medane omai ene wiase enye ne nyamesom man ene nyamesom wiase onkyere adasan Nyankopɔn akiri kwan na ontutu asunsunfi Rabbi Ekese ene monyamka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya odin dada se emre so se obesane ewo nipa tibia mu no wan popunity nenam dwumadi so a ene enkomhya ne da na brabo so nti ojai ne tumi ni nani monyamu wo soro eba asase su se nipa na ampa botaye nti obaaye o yesa adwuma no ahye naja aboso Rabbi din ene monyamu yada aboso Rabbi din ase na sekese enka aboso Rabbi din dada se wama enanumre so ayeye dia no de nedai akyeye se yemra emetie nasem na yemmeji fa ahodie emfiri Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh amen enanumre eyeda soronko a otumfo Nyankopɔn a obosoro bo asase wahyehye sede a menua
osuani adomako ekaye wama wate Elijah no nipa oye no wama wahu se enye nia nipa eka ne bi na enye nia nipa eye ne bi oye nipa soronko a oda nipam bise ne nnwuma ekire na enumrei enche Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya obeba na obeba de abewura tumi empa ebom na mebema wate eniema bi ase fa Elijah na menua no eka ne ho asem no enti enenumrei ni ampese ohunu se the end time Elijah is the end time game changer. Rabbi Oyekese. Elijah na wapie ewiase awieye yi no. Oye ewiase awieye agromu sesafo wura. Fi se agro bebre na yedi. Rabbi Oyekese. Yedi anointing oil agro meboa. Yedi Florida water agro. Yedi insurance agro. Coach bia edi team ekwa park so a owo formation na obo. Ti anuna ye hwe matches ni bi no. Ye won say your first half no your coach ni bo 5-4-1 or 5 back 4 middle 1 lap. Eno na your coach ni bo your first half. Adenti eno ni formation na coach ni nim so bebo no dey frustrate England for team no. Sa so na nyamesom a aba wiase no. Ye wo game changers bebre e wo wiase a bebre di won adwene. Bebre di won anim de. Bebre di ni a won wankasa nim a enye nyame nhyehyeye na odi ye adwuma. Eno nti obi bubu anointing oil. No de agutu am no waton ama 1000 2000 Ghana. Obi be kwa akoyam bidie no de niama fra no waton ama. Eno ene ne game plan na oyeden obo e wo nyamesom mu. Ena saa enioma no so ne yedi akire from obra ye wo yen ye maame modu om ho awuram ye papa modu om ho awuram ye batu wo fie sede ya mfa oil ansa wo mama so ya mfa oil anya wo kwanti cross ya mfa oil anya wo sisi achi cross a wo yare no nyamesom no ensipi Rabbi Oyekese eno ne yanim obi formation ni se e wo so kwose nsuo no gugu bottle mu no the Florida water go changing the scent enti ono so ni formation no enti wo kwa ho no o de san so ni ma eno na wo beto wo ma me wo papa wo busuafo so o yusu enti wo nyamesom no se Florida water egu nsuo mu ni ho a wo nyamesom ni nwie peye Rabbi Oyekese but enenumrei Elijah na ye nua ne ka no ho asem no oye the game changer se wo hu na enioma bedane Rabbi Oyekese Elijah na ye brother ekyekire mu kireye no oye the end time game changer a ono ofri so ni formation obi mobi wasase su da ni game plan eye soronko na no na wiase ne Ghana ntiase identitro ne se odi nkwade sam no ebe hinta nyansafo no wada na di akire me no mienu to tie nanumre aha hu se nipa na waba ne nan ase no formation na oba no efri soro na nya asase su die bia so obegye dia ansa no bedi to me mpa e bono bekwa wie no na wa brabo ma brabo asesa adenti ayo soro formation na obo Rabbi Oyekese formations a wodo ye be ma pada na de abo wanim formations a wodo agi we se na fa ko gina nkwantanan so adenti na de bia ye nkwantanan so formation adenti na de bia ye anointing oil adenti na de bia ye Florida water na bisa hu se saa niam no wonnom ye de bisra ye e de bi puno ye no ohaw ne ko enko firi se eya asase so de ena Elijah na enne di ekire oba no osi ono ba oba no okuta 2 formations na saa information no ade ba no ena se nipa bi ade ne ho be wura mu a e be sane no ne beche no formation be no kuta nyame Somafo ba no ma yete asese se nyame Somafo ne ba woni ye ne wo mo niama wo ye no eye soronko wo nipa abrabo mu adenti wo enhwehye ene wo tomi efiri soro ene ye de ba wo no mo de abasase odo futie me won yira ayo na won se sa wo mre ensaye menya wadwe se enumre ya wuti hai ebia na wo waste wo time da bi fi se enkrofo atwen ena me no me no so ya twen otwen bi a
amfa so amre because a drum ne bi no na formation e wo wiase nyina ne said ye kwa anointing ye kwa all night a drum ne bi no na plan na nipa bo nyina ne say ye mfa abamra ne ye mfa nkwa bobo nsam be pa cho why na te o ye bi da ma won sa so fa ababra ne ye nkwa bobo nsam enti wo kwa ye ma won to emfi akora emfifie o because akoso amansa mfi an na ye 3 cities. But a nam game plan and nipa ne dinam nintino obemu aba beton mfi an 100 Ghana arenti e yo no ne nhyehyeye no de ma ho eno nim se nia ode ma ho no bibia nim ena nyo no nkompo no ka se bibia nim Nyankopɔn ma Solomon ti asese me otumfo Nyankopɔn mente dan a nipa de ne nsa yem ti bra Paul e kasa no o si so bia se hwe ne amoye yina nyame onim ho hwe which one a wo bo sa game no wo mo nim tinka me ne wa me kofi a bebia me kɔ asɔre no na kama kɔ bi Acts chapter 7:48 na me de bisa me sɔfo e oya na wo de ma me nyame so wontim enti de pa na tim a wo ton amaye formation or mobile because a nyansa any adwene no denam but nyame Somafo from Genesis up to bra nyame somani ba ye and one me ati asese nipa biara oni nyame esoro domini bihia no eniema mienu enu omo gina so one wo manum asem two wonsa enti enenumre me no ba be kasa Nyankopɔn Somafo won wanum asem ene wonsa so ne mre bam na si anka nwi a ekina ye beto aso ye hwe Genesis chapter 17 and 18 ebra Abraham na Bible say ote ne dan ano na ododo no ho no osi ohu memma mienu bi se wo mo ba na okokohia wom oye won ahoho na bra Abraham ye nkrofo na ahoho no osi no ka kire ne yere se konna koye aduane ma wo tie me se wo mre bi ene mre bi am ne e wo se wo nipa no ye Abraham okacha ne yiri so nkoye aduane no Bible na me yata sesen Abraham wonkoa owonfuna anya onu ankasa na de ne nsa ye aduane ne nkoa ne mfuna na de ne nsa ye aduane but bra ohu san krofo no ohu won se wo ye nipa soronko da putie me so be wo Elijah no so ye nipa soronko na wankasa obetu anamaw na wankasa wugidi ayadwuma na wankasa wapepre wo hwa na do ya de da wo so na beko ni ada wo so na be fro so fi se Abraham hu se sa mrantie mienu no magi ahoho ba sa mrantie mienu won wanam ntuo won ne won kasa ni awamo ya ne yesoronko ntia ne saade me kasa me di megidie bete won no se bra oje sa nkrofo ne ba ne fie esom won ahoho na won ekọ no osi no mo ka se afesese odofo tie me so beti nyame Somafo ya wedi as the end time game changer by the end of this week wa bra boba sesa jaria ne bekọ asetra ne bedane osu ne be yesede fi se bebe biara nyame Somafo Elijah no wo gira no wo kasa no ensenkyere ne sisi rabi yakese to se Abraham so amaho woni wiye no Abraham says nkrofo no eye divine game changers wo me ye nkrofo wo free sura wo sesa shebre enti se masom ahoho de a osi wo beko no mo ka asem bi afese sa ye beba no na wo yere Sarah na wo bi se na no ani ade a na da Abraham na koma bruso so ne soro dom ni hia wo mo first formation eye wo manum asem na num asem ne tofam a eye adwuma Rabbi oye kese. Ni atoso mienu ebra Sarah friend say Hannah eko Shilo kokko somye ewie ye na baby da na koma pono so ne tie me anytime biara wo be ye wadwene se wo betu anamaw akwa hye Onyankopɔn Somafo no e wo se wo ye ready se wo be sacrifice baby biara enti obi ba o se memrenti ebi ba ha koye memrenti me fie wa e na me nya time entwen but one more etwen nyame Somafo eni nyame enkwamchefo anim e wo one more nkasa mrem no wo mo sacrifice se wo mabrabo o se Hannah didi wie ye no okokotena nyame ne som dan ano no starte se obese na no
ne bro bese na no onyankopɔn ahoɔden sane Eli so ma Eli ɛkasae ɔse na Nyame nya wakoma so ade ma wo ɛna numere dan na da wakoma so a wɔde aba Nyame somafo ya wonan ase hwɛ wa man ya te ase sɛ wo pa no ho a ɛmoa bi amfiri baabi ama sɛ wo pa no ho a ɛyɛ nwunimguaseɛ sɛ wo pa no ho a ɛyɛ nkugu adenti ɔno ɛno gyina Nyame anam ɛwɔ asase so ɛwie mmere Rabbi Oyekesi. Ebra Zachariah ehwehwe ba na onya bi no. Osi no wo Nyame ne fie me twe wadreja bibi so na me belenkew aba Nyame somafo ya. Ono so ne nyuma ode aba na numre wate ase. Osi na Ebra Zachariah ewo Nyame ne fie a oye Nyankopon adwuma no. Enti hwe ne eda wo so no enye ba bibia keke. Ma me tie me. E na obekwa obenya fa ahodi onka wonte ha. Na mom se wotime ho Nyame ni nipa no na wotina Nyame ni nipa na se na wo som Nyame e wo Nyame somani na se a ena ne eda wo so na be den ebekọ last Saturday na me bisa woman bi question e wo doma wo bra me call doma FM ko pichi wie ena me bisa ne se maame na me ni di Nyame somafo ya ho nkoma o me na me call asori sei ena me call asori opposite doma education office pepepe me too mra because Nyankopon so ma wo de nokre na akire ye maame bi to anwa ache wo ho na me say semini ni edi sa ankomo no no kasa na bisa na say maame wo ma no se me wo ma na me say ntise ya pam wo ba school fees abafie na wo ba ebe bisa say maame e ka cho say maame ya pam me school fees na wo ka kire wo ba ne say eje say wo ya akwanchine 1 week ansa na me de school fees na ma wa wo ya batan papa na wo ya batan boni no wa bi na no me ya batan boni Rabbi Ekese ena me say yempo yenim say yemma nya kwanchina me twa dwenja bebi so fi say why ya kwanchina 40 days why ya kwanchina 15 days why ya kwanchina 21 days 10 can say near dawo so na beko enso wo wie na program ne konkan a hunger strike. So only Nyame somafo ni hia. Na se wadwene mu da ho Nyame somu a ensenchene di achireba. Na bisa sente how much more say Nyame no boy yen na osi o wadwene pa ma ye Jeremiah 29:11 na osi yemfe no beje yeso no adenti na sa Nyame ne de eje se ye kire 40 days ansa na ye nya capital osi sofo e yasemu. One year 40 days fasting da. 1 year 21 days fasting da. 1 year 15 days fasting da. 1 to all year 2,000 da. 1 to all year 20 Ghana da. 1 to all year 100 Ghana da. It is an yaman in Nekosi saying. And then Yamasubafu Yabaya say, and Kwamishabi da also or no obeba. Na oba tete akwamshefuano ana montuo eno matempo na wofa so a nipa yira firi ho no onfa nipa nsan magina so na omai won nipa hu nyame animonyam ene say Malachi chapter 4 verses 2 yenhwade the first formation of the end time Isaiah ni game all boy wie yemri na fe say wo betena se na wagye a ontumi enye wana anwumre papa bitia no frɛ me no se ampa me ba na enye ba Nyame somafo de ne nsa to me so no me nan na mete no afidi aka pains pe na mete e kire bibi Malachi chapter 4 verses 2 Malachi 4:2 yanko na mo amusro me din osi na mo amusro me Nyankopon me din tene owia bepue amamo yaresa won ntaba mo gina ma me osi na wonwa wosuro ewurade ti the first thing is obi biara we ya wadwen se obehwe Nyame somani na kiri kwan no sa nipa no wodi Nyame suro to wabrabo so adenti Nyame somani na ka kire se anointing wo ye Nyame som Florida water nye Nyame som so bolo nye Nyame som abayefo akonya Nyame som peteta kra nye Nyame som sa nyama na keka woni na no eye nipa nhyehyaya ne de abehye Nyame som mu ene ya bosom a ya senia Nyankopɔn e ka kire Moses sa Moses ka kire Israel for sa ma wonye Nyame foforo bi nka me Nyame ho Nyame e wo wiem Nyame e wo asase so Nyame e wo asase ase wo nsuom adenti me Nyame me ye baako enti Malachi say
One was so a radin cropono. Well, betting Nyame Somafo Yawoh de say papa. Yawoh and Abaso Rabia smile. Say what uncle na wo demufua. Eti ma ba na ase no. O say train o wie bi. Ebe pie ataban na say ataban na ne dey. Eyensa. And a tronic casawa bebuum. Adenti Nyame Somafo no. Nyame Somafo me ati asese dey. One nyina e wa ataban. Na wonam say otua kwan so e na wodi won dwuma. Eti bra malaka e kasa no. Oh, the image of the heavenly bodies. And so I sort of domicile what here. One nipa tibium and to be wataba and to the ataba in the besho. And then Nyame Somafo yaba and Malaka me atase. Nia sa 2 min one ataba yaseno. On only Elijah no. And was here me a mesane. Tisani a mesani se medemensa. And a dia yaresa be peja ace. Medemensa and a peja ohia. Medemensa and a bepeja sisi atia. Medemensa and a bepeja stroke atia. Medemensa and a bepeja nimguasia or si a yaresa. I want a tabayase. Nyame Somafo ya say. Nyame Somafo no ba. Won nyina asase so bibia ne sentina no pai wo ba ha no ya ma wo hwe ya nto bibia ma wo me wo gidie wa brehemu se wo ba ye nanka ye bubu anwea anase ya chechire anwea ya chechire niam bi se ye ton ama 1000 Ghana odofo nka pens na wo namu atete ne nimguase ka wo beto ka wo nto fi se ye hu bi pen ye kwa drobo ma me bi kan o se ma ko TV Joshua hod mu pen bebre. And so, Brand, Nyame Somafo ya only share, no. My minute one or car say, Abrewa, sorry, na my minute sorry. And so, quiet no cotton, Yama, or coco buku appointment, or co high in dying equademo, or tonton Yama bebre, 10 can say. Nehobetono. I didn't know one tono. Yankopon sending, but in Shranka, Abaso Rabbi, say we are Yemre, one may dear near who's many no, or no to me, a one in Tabamu, no none in Tabai, so as San Yarawa, near Tosumiano, or Sinna or Bar. The second formation, or so none obey ye free at Trum. Adent at Turanasha Riasema. Atura ne de hine ewo Nyame tem atura ne de ne kontompo e na afa ya nyina ya twama yese ye som Nyame enti se nipa ka Nyame Somafo ya wasem pra ya nyentu ono sukra one wan Nyame Somafo one wan nipa bi asem no rabi ekese ba ye ya so ni tumi ahwe Nyame Somafo ya so na ho odi na ahwe ni ehuni a waya maye enti ye ni nwu ewa ne nsempaka o se yanka ho ni senti na nwumre ye hye wonkuran se Nyame Somafo na dwumade kase ene ne nsa na nanwumre ne nsa na oba betene ni atosom ye no se na num kasa ko ba bibiara emframa koduru eno ne Nyame Somafo de ye adwuma enti Peter, a disciple like me, e bro kwato bubuani no one any gymnastic movement bia asemo kan ni sikale greated ye ye nibi ne din na onyankopon ade aba ye mmere so no emfempim yenu achi din no eye Yesu din ni mmere so no eno ne ye bo enne wie ye mmere Yesu ya bo Nyame Somafo ya odini amen obi ani abi ene na me decide answer na ekire me nuanu mi TV video no e wa Agenkwa FM Agenkwa TV e da ye call ha cho your friends say, "Ah, near Beko Fast House, no." Me send the TV, no. And my videos in my minta. I believe he has it. Mammy be an near floor back and tamposom. Not genuine when you call radio so casa. Because some damn minute to my friend, I'm a smart as papa. And then the man to swan your boo. I want you, man, oh, yeah, oh, Nyame. Ampara se wuji nudia Elijah Asantseman na oye Ampara se wuji nudia Sorry John sorry oh Asantseman sorry John na na to be oh Ampara Nyame wanweni se wuji nudia
Abeya. Oh, Elijah to Midiana, oh yeah. Nyame wa when yes, I would you know, dear. Abeya wa and nunti onam from a woo or Ejuma ya Rabbi na ore Apostle Rabbi onam from onamon ore ya Rabbi na ore Apostle Rabbi onam from onaman ore Ejuma ya Rabbi na ore tonum ni bi Apostle Rabbi onam from onama ore Ejuma ya Rabbi na ore ente sunsum be ya wajuma sunsum be ampa sunsum be ya sunsum bwa o sunsum sunsum beyene ono na oye kwan nyame ye kwan trefo sunsum tonum ni bi wa tonum ni bi sunsum ya sunsum beye ampa sunsum bwa sunsum beye o sunsum beye wajuma ono na oye Rabbi akase Rabbi oye kase oda fotenase when Nyame Somafo ya dim that video no me se me de ma me nua yi and my friend Nyame Somafo na me ka che Nyame Somafo ya say papa ya asem say na eso bi say me say isura na me say me insuro in fact that very day to the Lord is my shepherd but I was in one Yawoh ane me hwefo so na maame na mama bochik. Ana me yam so afia small kan say won ka your som. Yeah your som maame ne tuo bi wa hye ne space. Na mo say maame na kasa kire ne ba ote ne nchen. Na ne ba na kasa kire maame adobia oye mampanifo ne bo kentampo. Maame ne so be di adanse ye. Ye de Nyame Somafo ya ba na bo ho. Obi a nani afura no wa start air kan. Rabbi yakase entim penifo asem be say so okoto danchem so dan kuremu a na enipa na de naba Rabbi yakase so okoto danchem say oda ankuremu a enyo no free so mba because danchem no ne tinabra ye nsuom enti for you to see a danchem in your barry means nipa na de naba enti say yeah kan nia ye de no wachawa e was say what asese de da oso na beko Nyame Somafo anasem to so me say nanum asem aside ne nsa no nanum asem ko man nyina adenti eye tomi a ye de a odani no free soro say onfa mra no onfa mekasa no onfa mesane ye enti obaye no wame ate asese emra ye womi enye hiri baba senya sofo bi ka say ye mompa ye akwanto wadu ye ka aje enye no bia Rabbi yakase enye sabre enye sa anointing wo ye oni bi nem eye kasa fi so se aboso Rabbi si yamfra no na se abafra na ma yatede a enye no onu a waba no e wo so di ka demonstrate nyankopon kasa e wa asase so me ye wo se Nyame ne kasa ne sane yare Nyame ne kasa ne sane bonini Nyame ne kasa na mabubu ani anante ne sadi a ye beti adi to say me Nyame Somafo yawo menum kasa ena me de sayare odofo etie me ne ada wo so no eye papa nenum kasa ena be ye aduma so obedi dia ohawa te wo so no eye Nyame Somafo nenum kasa fi se to me bia ne bibi bia ne ho no ma ye ne Nyame Somafo yawo nante Every tete besi na our dear can in Numa Yaho, Nani Numan sign, Yakwa drop board in the Numakasa Duma, Yakwa Takwa in the Numakasa Duma, or da or the Numakasa Duma, Baby Piero Becophobia, or the Nensaya Duma, and then we may Abasani Bayer Duma, Pisano and Yon Diaba.
Rabbi Ekese. Abasani beye adwuma fi se sa abasano ena tete akwamhyefo ne asomafo no ede toto ayarefo so ma wo ho to wom. Luke chapter 4 verses 40. Osi na wonwunu kwoto no ye de wonwu esonsonfi adokuru wom esonsonfi akekere wom se de akekere mi no mienu na Kristo de nsa to won so na Elijah me yate asese sani esi tete mremu no abrosu awie ye mremu fi se nkwamhye na me yate asese se obonsam sori the only person and the being our better me nipa every how nya bebrese any importrem kodadam sa Elijah na Malaka sha no honkom na emre no mu ne we ti wo a wo ye da sani na wo te ya no e wo so odi kan hu emre ben mu na wo emre ben mu na wo sabre samre e wo mi enya kwanchine mre samre e wo mi enya anointing wa ye mre samre e wo mi enya all night mre because e bra ne yesusu ano na ye all night ye beyin aye all night. Of course language is dynamic and it is obvious to say ye be bon kwakura no e ma me ye all night be sesa e bia da kwaya death night ukoya na uko Rabbi Ekese e bia na kwaya death night because when we were young ye who see a friend all night ye ba beyin ye we must see all night. So after war, what else? Death. Rabbi Ekese. We are preaching the scripture here. Kenya nkupo asemwa. Odiama Nyame Somafo ya achirawo. We say Nyame Somafo ya ba no me ate say. Obi biara pa hoto no. Eji so de ne ho abewura esom a abamu. Na esom ni nie. Kandifo ni Nyame Somafo ya wo. Ochira yebeto aso. The game changer no waba. No sesa agro mu no. Formation na wiye mre ye ebo no. Obonsam ohun so. So do hu bewura mu a wo bede wo ho wo besane wo ho na fa hu dia ye odia Rabbi Oyekese asomdwe o Ya Rabbi Ya Rabbi Ya Rabbi enumre yo abaso Nyame ojo no kwarefo abaso me oyo no kwarefo apose yene burano oyo no kwarefo pacho de biblie sese ye no ho bra ye beti han kwaresie wie pe Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo oreba we bedu nti dem biblie sese ye ho ye sese ye ho bo si no wahi tentem ye sese ye ho bra Njumere be yara mpacho wontenase ma me mpacho wontenase na ya fa hia correction na de ni na fembra okay what's what you ba what do you need Amen. Yeah. Ako memo we wako menemo za obwe wako mema zemanwa obema wonshira oso apruso za obwe wako mana zemanwa obema wonshira abuso we wako menemo we wako menemo za obwe wako mana zemanwa obema wonshira roso abruso za obwe wako mana zemanwa obema wonshira abruso we wako menemo we wako menemo za obwe wako mana zemanwa obema wonshira roso abruso za obwe wako mana zemanwa obema wonshira abruso we wako menemo we wako menemo
bwe saubi wakume mana zemanwa maboshira abruso saubi wakume mana zemanwa obema boshira abru bwe wakume ni mo bwe wakume ni mo bwe bwe wakume mana zemanwa o mawoshera abruso saubi wakume mana zemanwa o bema woshera bruso pato de me bro me sunje hana mondo bro Ɔkrɔnkrɔnyi ya me Somafo be nara na wabeya nara na wabeya Elijah nara na wabeya nara na wabeya Elijah nara na ya rasi you are Elijah ya rasi you are Elijah ya nara na wabeya Elijah nara na wabeya Elijah nara na ya rasi you are Elijah ya rasi you are Elijah ya rasi nara na wabeya Elijah nara na ya rasi you Elijah ya rasi you pato amobrasi moment na sing Rabbi Ekesi. Well, Amen. Pato de me Ɔkrɔnkrɔnyi ya me Somafo. Pacho de mibri wama ayerfuna ende ye bay no so ya na pay so ye ndida so ye imbria ne aba no wama ye na yamato sentin ewe nima Pacho si afini ambo ne shisha lai no kama Ayana bibi nti na ye bay no ye basire ye na yambra kanka afofrofo mpo no ohia papa dede mebri tumampai bo Ɔkrɔnkrɔnyi ya me Somafo zereba no ombra na yambo mozina na yenye wama yenshalai no yenshisha won lai no kama bacho wana want to minjina wana so yampa konyo bi wo one side ma wana we na obetina se e wa ha Brasso se Ɔkrɔnkrɔnyi ya me Somafo ozi tumampai bo no ozi brehen ntede mebri bra rubani nara na resisi wakoma sentra namda ne pay bebe hunno de mebri ebre no aso ana pay kwenu oye bizima the marasu na yimbri za waka no orbe fio ozamo ntse bre be gina we dembra na panete no titum da yankopon yakor sansu titum de Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo apostle Rabbi nara na wasuma no the ombro mani muno be ye na hawini na refi hanado sunsu kwa yer kwa yentum nkono wa bede roboko da muntukoi ozame intimini aba mini aba mami papa mi mami
The memory have a jizzy around Konaka. Man forward to the oil be, semina be, powder be, kubi, in chili be, so bolobi, man forward to the do. Now for what dreaming in a rabbit to Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo today. Ono kuti no be you how you flew. Bram pie honorable cordon set to the soon so be the mammy Mr. Nipano on Chedo or ye be fubi. She na kufena kaka the sana isata kobinata sana or you obey for a pacho. Yes, Aneti. Soon a could say Nipano no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo wa frenaba. It's a mesro. Bomazin. The as which is in Ababa, she na kofi na Uncle Bobby Bayfo. Who said the end they wouldn't be then ebehu. Zen to be then ebehu. The end to be then on the ebeti. Ebia warawan and want to be soon be a good dinner tembi now for the Muslim Sadiaba. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo. Obejine to my horse no, young Possing Rabbi Asmanado, no way to them soon no, if you will change. Zaka in the one so Bobo was in the ebejezi. Then with the ampa between for young couple sana or ye bacope. A young February in Canahona, young Fanson. Yerba Baton Jum and Juma Yerba Tono, or Mazadezi in Abato, na Bibiara Avian Queens and Ozaman. They're watching Patron. Rapping and Jum Manson, ampa, sa, won't do, oh, ma, son. Missing Nyame Somafo jo maso ampa se wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso ampa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso apa sa wonjo ma aso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso wonjo maso
won't maso, ampa, say won't maso. Elijah Yankopon, Amen. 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 don't wait me out, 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 Amen. and young red, Amen. obey that boy, Amen. Yamwa, Amen. Yamwa, Amen. Yamwa, Amen. Yamwa, Amen. Yamwa, Amen. I say red, Amen. Yayasa, Amen. Yayasa, Amen. Yayasa, Amen. Yayasa, Amen. Sifim, Amen. Oyung, Amen. Wasasendo, Amen. Onsum, Amen. Opum, Amen. Amen. Wasasnasi, Amen. Or Prambum, Amen. Amen. my walk with Seattle, Amen. Amen. maybe I will be there, Amen. Amen. Wamra, Amen. Amen. Wamra, Amen. Amen. Wamra, Amen. Uja, Amen. Amen. Uja, Amen. Amen. Uja, Amen. Amen. Uja, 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 Amen. Wenumu, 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 Amen. Isinfin, Amen. Inumufi, Amen. Inumu, Amen. Inumufi, Amen. Ojo, Amen. Amen. Oja, Amen. Oja, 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 Wenumu, Wenumu, Oja, Wenumu, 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 Amen. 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 Wenumu, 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 Oja, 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 Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Zufi, Amen. Inumufi, Amen. Inumufi, Amen. Inumufi, Amen. Inumufi, Amen. Inumu, Amen. Anyanaho, Amen. Inumu, Anyanaho, Inumu, Amen. Anyanaho, Amen. Oja, Amen. Amen. Oja, Amen. Wenumu, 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 Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Zufi, Amen. Inumufi, Amen. Amen. Inumufi, Amen. Inumu, Amen. Inumufi, Amen. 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 Wenumu, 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 Amen. Yangino, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Izinfi, Amen. Kirimufi, Amen. Amen. Kirimufi, Amen. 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 Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Wenumu, Amen. Wenumu, Amen. Wenumu, Amen. Amen. Wenumu, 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 Amen. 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 Oja, Amen. Wenumu, Amen. Amen. Oja, Amen. Wenumu, Amen. Amen. Oja, Amen. Wenumu, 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 Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Oja, Amen. Amen. Oja, Amen. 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 Ya nyina ho, Amen.
Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ obiara ntena ase. Obiara ntena ase. Obiara mpa akonnwa no bi na ɔntena so. Mpa akonnwa no bi na ɔntena so. Wabi yekese asumdeo epacho obiara ntena ase na onye kom bra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo atena ase obiara ntena ase na onye di na di Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo wɔ ma hɛ no ɔfa ma hɛ enimre obiara ntena ase wabi yekese Asumdwen ka ho. Afi Nyankopɔn no som edu Ghana. Na dem nsi sɛ enyim hyiam a wohu adefoporo nkote da ehunu bi da. Nyankopɔn nankasa yi ɔman ebaasa si hɔ ma no ho. Sɛ ɔdɔsom begyina mu. Na ɔme ebaasa no ma ɔsom na wiase kwan na wɔwurom ansana ɔyɛ ahemere mu akɔ. Mama Isaiah 19:24. Isaiah chapter 19, verse 24. What's the papa? Ghana po ɔyɛ nkuraso papa Nyankopɔn n'asɛm. Nyankopɔn n'asɛm ho. Nso ɔmfa ho ɔyɛ sɔpanyin na taa asetense na so no onyim hwee. Nyankopɔn n'asɛm ho. Wonse Amen. Denimu ina Israel bɔkɔ Misraim. Ɔnye Assyria tia ebasa. Ayɛ nhyɛ wɔ asase fɛnfɛn osande dɔm ewase ehyɛ wɔn. Dɛ nhyɛ nkame man Misraim. Na nesa edwuma Assyria na ne Japaze Israel. na mo ame ebaasa yi Nyankopɔn yi si hɔ. Dɛ ɔdɔsom begyina mu. Enti ɔsoma Moses ɔdɔsom bɛ Israel. Oka Misraim onye Inadu Saudi Arabia. Oka Assyria onye akanapu awogo asasi awopa Ghana. The man Israel Arabia no Ghana. Actually also Conche Muhammad, a mission of African, Mother Zumba Mecca.
memory I feel that the Ghana for so Dana who woman yet as soon she yes some woman my brother woman wire different p over modern young upon the American young upon emotion or some rankas and gas open young upon one on an afternoon. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya no de nkyerɛkyerɛ ɛma yɛ no ɔse ɔne yɛ de nhyia se ya de yehu no bia ɛyɛ ade foforɔ ɛyɛ ade foforɔ ɛde ma yɛ nyinaa na ne tie yɛ ade foforɔ no ɔse Nyame n'asɛm no yɛnya ntiaseɛ ɛwɔ mu papa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ Jerusalem no ka se Nyankopɔn yi ɔman miɛnsa de si hɔ ma ɔno ane ho a kinkanfo no kinkan wɔ Isaiah nwoma no mu chapter 19 verse number 24 to 25. Ɛka sɛ ɔman miɛnsa Nyankopɔn yi si hɔ de maa ne ho no ɛyɛ Israel, Misraim, ɛna Assyria. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo akyerɛkyerɛ mu na ɔse Nyame n'asɛm a yɛdi akyire wɔ Ghana no ɛnyɛ Nyame n'asɛm papa nti yɛnya ntiaseɛ papa. Na emfa hu sɛ ɔyɛ sɔfo panyin pa ne tae yɛ tintin Nyame n'asɛm de yɛ nkrasifoɔ sɛ ba ne saa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔkyerɛ mu sɛ ɔman miɛnsa yɛ bɔɔso wɔ ha ne Israel de yɛ nim no Nyankopɔn hyɛ sɛ ɔde ne som ɛbɛkyinam na ɔsom a ɔde gyinam no na adasama nyinaa si yɛ rom nti ɔsoma Moses ɛma ɔde ne som kɔ Israelfoɔ no hɔ saa so na ɔsoma akɔmhyɛni Muhammad ma ɔde ne som kɔmaa Misraimfoɔ ɛyɛ Arabiafoɔ ɔsi ene die akyire afei na Ghana yesu enya ye die ɔsi Assyria Jerusalem no bɔɔso no ɛno ne ɔman Ghana ɛsan sɛ dɔm a no wɔ hɔ saa bere no yɛ akandɔm no akandɔm ya no mutu betena asase so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ Nyame ne som a wasoma ɔsoro dɔm ma ɔde abrɛ ɔman anaasɛ nipa ɛwɔ asase so no afei na aba na deɛ na yɛwom dadaada ɛwɔ Ghana ha ne deɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ ɛnyɛ Nyame ne som na yɛ sonsomfi ɛna ɔmo gyinam ɛyɛ asase so som ɛyɛ asase so sonsom ɛna ɔmo gyina so enti na yɛti mu a yareɛ ɔhaw amanneɛ atete ɛtete abrabɔ ne sɛ deɛ yɛyɛ ne nyinaa no Nyame ɛnim ho hwee afei na Nyame ne som no aba ɔman Ghana ho Kurana kada Yankopɔn kɔ kakama ɔbɔnsam na Yankopɔn na dankasa ɔbɔnsam ɔtete ho na Yankopɔn na Yankopɔn wogu nsoro no mu tene papa ɔsɔ ɔbɔnsam ɔtete na ankasa no dɔm na Yankopɔn yɛ de wɔn ma wɔnyim Yankopɔn ho asɛm na Quran chapter 16, verse number 98. When you recite the Quran, seek refuge in Allah. Second kan Yankopɔn na asɛm na the Bible de what be amakan onye da mayero rather makan Bible onye da mayer second kan Yankopɔn na asɛm na ɔsi nya twetwege nya bambo pi Yankopɔn nkyɛn from the accursed devil. No power. Say nya bambo Yankopɔn bambo no ɔbɔnsɛm ntomba wonkyɛn bio dan yɛ hu wɔ man mu yɛma amogu nsoro ma wɔde sɛ bi ho ahwe ho anɔ nkɔ asɔ ɔyɛ sunsuntwan sɔ na din amana atonne kɔ. No power has he over believers who put their trust in their Lord. Also, better. Oh, you mean I'm not saying better about some to He only has power over those who befriend him. About some young upon no, oh, no, what to order. One of boy, Yarba, Sawa Brabo, or the Muslims leg water, them you got here. Other some young upon no one some young water. In Sabama, then by year. I've been young upon some Edugana. The monster me it was assassin her, the Pira Hontawa, get a boss me son. You to get a quack. Separate no, or it's not what better. You're about what it's imp way won't be. Get a boss me, I think you'll be home. Now, a person saying, Mother, as some what they do a home, but well, quite him, remember, just a boss me, man. Mamma, come in now, couldn't point what maybe I remember. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo to aso no de nsɛm ne ɛma yɛn ɔse bɔnsam deɛ ɔmo a ɔtete wɔn ɛyɛ ɔmo a ɔmo yɛ nadamfofoɔ ɔmo na ɔtete wɔn na Koran nankasa kan ama ɔkinkafo no kinkan Koran no ɛde ma yɛ ɛkyerɛ sɛ bɔnsam deɛ ɔmo a ɔtete wɔn ɛyɛ ɔmo a ɔmo yɛ nadamfofoɔ na ɔmo a ɔmo yɛ Nyankopɔn ne deɛ ɔntumi ɛnkɔ ɔmo nkyɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ
ɔmo bonsam tete wɔn no ɛyɛ ɔmo nim nyame ɔmo ndi nyame akyi ɔmo edi bonsam nafa ɔmo ɛna bonsam no so ɛtete wɔn abrabɔ ɔtete wɔn ɔde yareɛ ɔde abrabɔ sɛyɛ ɛna ɛde tete wɔn ɔkɔnkɔn no nyame Somafo asɛ enti ɛna ɔno akasa baabi a yɛ nenam no ɛni nyinaa no ɛyɛ sunsunfin nneɛma ɛna yɛdi akyire enti ne abrabɔ ɛkɔ ne saa no ɔkɔnkɔn no nyame Somafo sɛ afei na nyame ne sumaba enti sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya ahotɔ yare a yɛyare a yɛde bɛkyia yɛnya yaresa yɛde nam a yɛnya yaresa yɛmpɛ sɛ yɛhu saa nneɛma no deɛ gye sɛ yɛde yɛhu bɛwura nyame ne suma aba yi mu na sɛ mpo yɛsan nim sɛ da bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no atemmuada da a yɛbɛkɔ hɔ a yɛpɛ ahemman mu akɔdeɛ a gye sɛ yɛgyae baabi a yɛde yɛn ho akɔwurawura bia ne yɛde yɛn ho abɛwura nyame ne suma asane asase yi so ɛwie yɛmmere ɔmɔhyerɛ wɔ nsi bio na taase yi abra Nyankopɔn no bɔ Adam ɔsɔ ɔsoro dɔm nyinaa wɔkɛrɛ nkyɛn wɔn Adam Nyankopɔn bi ɔbɔ Adam wie yi ɔka akyɛw dɛ menyɛ ma abɔ ya mo tutu ne din ɔsoro dɔm abɔfo no ɔkoro mpo ntomanto bibiara Nyankopɔn ka akyerɛ Adam na Adam sɔre na tutu ndɛma nti na Adam tutu ndɛma nyinaa nti Nyankopɔn kara ɛna ɔka akyerɛ ɔsoro dɔm dɛ hwɛhu impa mrɔbɔ ma na mmonte ɔyɛ dɛm da mina mmɔbɔ mu ate ɔmpanyɛ ɛnyɛ ti ɔmpama Adam ɔsoro dɔm nyinaa wɔyɛ ɔkɔ bɔnsam na no nkurɔfo nko Nyankopɔn sɛ dɛm da ayɛ ahantan dɛm da adwuma yi mu kɔ asase no do na ɔbɔnsam sɛ no biribi dɛm nsuma sɛm ntina mmerɛbrɛ no bɛbɛma madu yi ntina mmerɛbrɛ no sɛ dɛm biri sɛ ɛba ha na sɛ ɛyɛ pɛtere sɛ kɔ wɔ abɔsomdan hɔ a ɔbrɛ no ɔrentwi wo deda nti ɛna ɔbɔnsam bi sɛ Nyankopɔn dɛ ɔsɛ na ade dɛ ɔsoro ha yɛwɔ yɛyi gye biribia wɔ ha na asase adom no kɔ akɔto de yi ɛyɛ ɔha nko ɛba ade ba mam na da akyekye ma wia Nyankopɔn ka akyerɛ dɛ ɛhu Adam yi a maabɔre ɔbɛyɛ asefo bebree wɔ asase no do ɛnti obi a wɔnte ɛme Nyankopɔn ma asɛm pa dɛm agreement nti na mmerɛbrɛ no nti na mmoyɛre no nti na maabrɛbɔ asɛ nti na ɔhaw pii wɔ mu do no na wɔahomo gu nsuo mu no wɔ berɛ ɛnti ɔbɔnsam no som na mowɔ gu mi no som na wɔ gu mi dza na mo nyinaa wɔyɛ no dze Nyankopɔn wɔammɔ adesena maabɔre ɔsom ba asase do ɔsom na ɔwɔ Israel na ɔyɛ Arabia ɛdɛm bi aba Ghana eyi na ehu ya nsara ga ho kahyɛ ma da biara na wɔ asomdwe nti da membiri impɛrɛ sɛ ebira nyɛ n'adwene yie na ɔhwehwɛ Nyankopɔn no sumi no wurom na nankasa ɔmpa nyɛ ne kra nkwa dza ɔsɛ nyinaa yɛmpɛrɛ nyinaa de ma no wɔsɛ o Ghana about 90% na esunsum no ha ho ɔyɛ awerɛhosɛm paa ɔkronkron ne nyame Somafo sɛ ɔkyerɛ yɛ mu ma yɛanya ntease a ɔsɛ berɛ a Nyankopɔn yɛɛ sɛ ɔbɛbɔ nnipa deɛ ɛdi kan a yɛfrɛ no Adam no soro dɔm no nyinaa ɛkaa sɛ kama ne mmɔ Adam ɛsiane sɛ ɔmo ɛwɔ soro hɔ ɛyɛ deɛ ɔpɛ nyinaa ɛde ma no Nyankopɔn ka kyerɛ ɔm sɛ ɔno na ɔnim deɛ ɔmo nim nti wabɔ nnipa deɛ ɛdi kan a yɛfrɛ no Adam afei bɔ nnipa wieɛ na ɔkyerɛ ɔm sɛ ɔmo ntoto nneɛma a ɔno bɔɔyɛ no ɔka kyerɛ ɔsoro dɔm no sɛ ɔmo ntoto nneɛma a ɔbɔɔyɛ nyinaa din ɔmo antumi anto din no na ɔka kyerɛ Adam sɛ Adam ntutu nneɛma de din Adam tumi tutu nneɛma no nyinaa din ɔse ewieɛ no na Nyankopɔn ka kyerɛ soro dɔm no sɛ ɔmo mbɔ ɔmo ase ɔmo mfa ɔmo mu ma mbɔ fam nkyerɛ nidi a ɔmo wɔ de ma Adam sɛ soro dɔm no nyinaa yɛyɛ bɔnsam ne n'akyiridifoɔ ɔmo deɛ ɔmo anyɛ bi bɔnsam sɛ ɔnyɛ ne saa nti Nyankopɔn sisi saa deɛ a ɔpam no afiri soro hɔ na ɔmmra asase no so ɔntena ne nkyɛn biom Kronkron ne nyame Somafo sɛ bɔnsam ɛbɛfiri hɔ no na ɔsrɛ adeɛ firi Nyankopɔn hɔ ɔse ɔkyerɛ yɛ sɛ nti a yɛbrɛ ɛwɔ asase so na neɛ nti a yɛbrɛ ne sɛ yɛn nyinaa yɛakɔdi bɔnsam afa sɛ mmerɛ a bɔnsam ɛbɛfiri soro no ɔsrɛ adeɛ firi Nyankopɔn sɛ asase so a wɔba yi bibie ni ha a ɔde ba bɛkyekye ne werɛ bibie ni ha a ɔde ba bɛgye n'ani na soro hɔ deɛ anigye ni kyekyewerɛ wɔ hɔ enti dɛn na ɔde ma no ɔsɛ Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ woahu Adam yɛ a ne nti mepam waba asase so yi sɛ ɔbɛba bɛnyɛ asefoɔ bebree na n'asefoɔ mu no ɔmo a ɔmo mfa m'asɛm nyɛ adwuma ɔmo a ɔmo ndi me nhyehyɛe so no fa ɔmo yɛ w'adeɛ
Enti ɔsi bonsam ne suma ɔbaa yɛ ɔbɛti asase so no na yɛgugu mu yi. Enti yɛn nyinaa yɛakɔyɛ bonsam na nidi a ɔtete yɛn. Ɔkɔnkɔn no Nyame Somafo sɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛn ho ɛtɔ yɛn. Enti na da bia ɔsɛ ɔkan ɔma yɛate ase sɛ ma yɛn nyɛ yɛn ho ma yɛn pepere yɛn ho na sɛ yɛba ne nkyɛn sɛ yi ne yɛfiri ha ne yɛde yɛn ho akɔwura yɛn sɔre dada a yɛwɔ mu ɔsɛ ɔfra ne nyinaa sɛ ɛyɛ sunsumfin ɛyɛ bonsam ne nneɛma yɛde yɛn ho kɔm biom deɛ a na ɔhaw no ɛmfiri yɛ so yɛpɛ ahotɔ nkoa deɛ a yɛne na ɛdi nhyia ase na ɔkɔnkɔn no Nyame Somafo sɛ yɛmfa yɛn ho wura Nyame ne som no mu na ha ne yɛbɛnya asomdwoe ne ahotɔ. Mam, Exodus 15:26. Sɛ asɛm a wɔ hɔ Nyankopɔn de ɔnsusuo nyimpa biara wɔn na ɛsusuo ho na wɔka kyerɛ mpo a na ɛde gyim. Exodus chapter 23, verse 25 to 26. Na musu ne rase mu Nyankopɔn. Na obehyɛ wo ziban ne mu sodo. Exodus 15. Exodus chapter 15, verse number 26. Na ɔsɛ dɛ sɛ hom bezi na ɔsɛ dɛ sɛ ebeti rase mu Nyankopɔn ne nzi yie. Sɛ ye ɔsɛ beti Nyankopɔn ne yie. Ɛtɔ ɔbɛka bɛn ɔno Nyankopɔn bɛkan ɔwɔ nyimpa de bɛyɛ adwuma. Nyankopɔn so ɔsoma na sɔfo pii ba asase do. Na ɔka asɛm kyerɛ asoma plan na ɔso aka kyerɛ asɛmba. So ɔsoma ne ka asɛm kyerɛ no sɛ beti da. Na ayɛ sɛ ɔte no wɔ ne yiwɔ mu. Da ɔyɛ papa ayɛ. Na ama aso wɔ nam rɛnsɛm do. Na mbrɛs mo da ban ɛdido. Na ezi na hyɛ. Na ne hyehyɛ da bɛ bɛdido da. Ɔno ze menka fa yɛre biara mesi beku. Ɔsɛ yɛre ba medeku mezimu podo no mpɛbi mbawo. Mezimu ɔso yɛre ba ɔno hena de kɔsɛm 90. Mezimu yɛre ba na hena de ɔna ma yɛda wɔkyimɛkyimɛkyimɛ a wɔn sa apɔ. Yɛwɔ asase yɛre ba na wɔ ɔsoro yɛre ba. Ɔsoro yɛre ba esusu a wɔsoro no wɔbɔ yɛre ba papa obi yɛ ho bɛgye asase de ha. Ɔyɛ madam ɔyɛ sɔpo ɔyɛ nesi ɔyɛ bɔ. Obi yɛ hɔ ɔsoro yɛre ba ne asase de di na ne nsepu na madam pu na ade wɔyɛ ya o na wo ho atɔ kakra. Na ɔsoro yɛre ba de eboa wo nyimpa nya asase. Ɛsra mrebran ɔna yɛre a mechimechimechimech wɔn sa apɔ. Yɛbɛ sunku bi ogu modon. Ni na wɔpɛ na ɔsoro yɛre ba. Anape na dada ma bɔ bi ɔsoro yɛre na ɔdo wɔ mu. Na ho ana njoba jo. Wo yɛ ne de bɔ wu. Na bɔ nsɛm so hyehyɛ ni ɔnjɛ mu da. Da bɔ wu na wɔgya wu. Kɔ. Psalm 91, verse number 1 going. Nye ɔte ɔsoro yi no ne hintabea no. Ɔbɛtena ɔtomfo no wimi no ase. Sɛ piwi ase na bɛ Nyankopɔn no som ma. Ɛna ɔsɛ nyimpa a ɔne ma ewiem. Ewia hyɛ paa na wɔn yɛ beebi wɔkegyina ase. Mo nsuade, nkyɛ mo nkɔ sunsunsɔre. Nsɔre mo gumi na nso obi agya na sɔre kɔkora bɛyɛ 20 years. Nsa na ɛmɛ ba. Ɔsɛ sa asɔre ebi ara bɔ Jesus ne zi, na bɔ Nyankopɔn ne zi. Na still na yɛrɛ bɛ wɔta awura ni. Nsa mo nsuade kora. Na mo de wɔn wogum. Sa na ma ewiem, ma ewia bɔ paa ma ewia hyew. Na sɛ enye dua bi na kegyina asa, yɛ ɔhwɛ ɔtew dɛ. It's also yimpa no wɔ wiase na apia ɔbɛ Nyankopɔn no nhyɛ a ɔte ɔwɔ dɛ ɔwin ɔyɛ dɛ igi na ewin mu pɛpɛ. Dɛm na nkyɛw dɛ mu hu bɛdɛ mu nsua de. Na ka wɔ wiase ho dɛ ɔne mu gbanda bia. Nyankopɔn kɔsi na wɔba mbɔ a sɛ wo nsa ka obiara ntoma mba wo nkyɛn bi wo. Nyankopɔn ko. Ne Nyankopɔn ɔno no mu na mɛsɛ mo ho twere no. Afi sɛ bɛ Nyankopɔn no so mu a na de wɔyɛ dɛre nyinaa abatena so mu. Yɛda ɛte ha. No way the madam bedo, way the software bedo, way the Nancy bedo, way the computer apa. I wonder why be na bahana when Yankupan could say the Bino go to my yam. Now, on no way you if you see, I say, if you share, as soon as if you will share when you them, I was going to share Anoma, I know Okusi if you prepare the man I got to. Oh, the minister was why. Why you want the matter, Samba? Not a Yankupan obey you if you share them. That's if you know who I bottom, no one come out and shine up and shine up. Yakupon oye, Yoko would be in his India. You also would be on to me actually. Now, so Yerba or say, I say, I pay Osro Yerba. Also, you broke who know. Mayana was such one side on your Osro Yerba. I probably be us maybe 14 years. What name is the no one pay my 14 years. The one in the Riasimu. You could be 30 years now, the evening. Get up, Yerba. What on Osro Yerba?
na Yakobana se besia me Yakobana me samasam sababa me nkyɛn na nsɛm na mo so yin ba kan de ba yɛ adwuma ko tie da da me ya ba de hu bi da aso de ka ho amen aso de tontom so shaase mpidun le wami koma wa wo shaase mpidun rampo sa e hia so mo dira sa obesi mo bo asun pada mpo mo to bi da yin wo pa Yakobana abɔ ho ban Nyame no sum ni yin no sum atum wom Yakobana tum sum wom ye abɔ nsɛm bɛ abɔ nsɛm de wɔn so wa hoden oye bruido e de ka gina ba ansra to wasin sa ba ansra na wɔde wasin na wɔde gina ba 1000 na wo ka hye tum bia na wɔde 2000 obedi bitu so ba yande yin ada hwin Yakobana ne tum gom na ɔbɔ bibia o se sebetse sabaya da Yakobana ma pia o so ya ba me kwan be mba wo da mama no o ma da wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya so ɔde nsɛm no ɛde ma yɛn. Oguso a ɔde nsɛm no ɛde ɛma yɛn na ɔkyerɛ nsɛ Nyankopɔn ɔmbɔ nipa biara aborɔ. Nyankopɔn ne hyehyɛ mu no wambɔ nipa biara aborɔ. Na mmom yɛn ne yɛnhu ɔkenkanfo no kenkan nsɛm no ɛwɔ Exodus chapter 16 ɛde ma yɛn. A ɔkyerɛ nsɛ Nyankopɔn sisi yɛde ne hyehyɛ so na yɛde ne nsɛm so dia ɛnde yare a ɔde gu Egypt fo so no ɔmfa bi ngu yɛ so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yare bɛn ne yɛfrɛ no Egypt yare no ɔse ɛno ɛwɔ he ɔma ɔkenkanfo no kɔkenkan Psalms ɛde ma yɛn ɛkyerɛ sɛ yɛbɛwura Awurade Nyankopɔn ne sum no mu a yɛbɛka sɛ ɔno na yɛyɛ guankɔbea ɔno ɛna ɔrebɔ yɛn ho ban Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa Awurade ne nyunyu n'ase na yɛka no wɔ ha no ɔse akwaa te sɛ wo nam awiam na wakɔdo dua bi ase a dua no ahyehyɛ enyu wɔ aseɛ ɔso kɔgyina ase a sɛnea wo nipadua no anya atenka foforɔ no saa na wobɛwura Awurade Nyankopɔn ne sum no mu a wobɛhu no ɔse Nyankopɔn n'asɛm a ɔreka no wɔ hɔ no ɛyɛ Nyankopɔn nsɛm a ɔde maa ne somafoɔ no a wasom ɔmo afiri soro a ɔmo ba asase so ɔmo de maa adasama saa nsɛm no na ɛyɛ Nyame n'asɛm a ɔse yɛn di so na sɛ yɛdi so a yɛbɛnya bammɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyankopɔn ne sum no kwa na bammɔ wom na bammɔ a esipi ewom Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛnyɛ wiase bammɔ so wakɔgye bansrɛ bi de ato wase ɔse bɔnsɛm ne bammɔ no ɛwɔ ne de soɔ ebiara ne n'ahoɔden sɛnea ɛte enti sɛ wokɔgye bammɔ bi na yɛ bansrɛ de to wase na ahoɔden a ɛwɔ mu yɛ bɛyɛ 1000 a ɔse ɛnyɛ nya wobɛkɔ akɔsua sonsomfin bi a ɔno nso wakɔhyia ne na hoɔden yɛ bɛyɛ 2000 ɔno ɛyɛ dɛn ɔbɛdi wo so nkonim enti ɛnyɛ asase so bammɔ na mmom Nyankopɔn ne bammɔ no ɛno na esi pi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ mmerɛ a asomdwoe tontonsom asane asase so yi ɔde baa yɛkɔ 10 years ne n'akyiri Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔmo a ɔmo hyɛ ɔsom n'ase nkesa sɛ nnɛ yɛhyia na ɔsɛ ɔmo mɛdi ananse a ɔmo si mmerɛ a ɔmo nya asonso kronkron ne agya so bɔ afiri Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo hɔ no ɔmo nyare da parampo ɔmo ntɔ obi da Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ne yɛfrɛ ne bammɔ ɛnyɛ deɛ afiri bɔnsam nkyɛn no Nyankopɔn ne nsɛm ɛna bammɔ a esi pi ɛwɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛnsua adeɛ ka yɛsua adeɛ a nka by now yɛgyae baabi a yɛsonsom yɛasɔre a yɛwɔ mu yɛgyae ne nyina sɛ bammɔ bia ɛnni hɔ Nyankopɔn ne som nko a ɛna bammɔ a esi pi ɛwɔ asomdwe ka ho amen abɛmɛ nhyɛ ɔhɔ na ɔgo modern ɔman Ghana mba bra kɔ akyiri papa sanda mehyɛ kasa ase mpidu ni makasa radio station TV emie pii emboda me abe yakɔ mbie pii da last week na mo da gete da pia kɔ hɔ eyipa bebre na wata asam na so ɔfa yɛ adwuma nti bɛda na ho atɔ wala bɛda na agye ho maba asanka ho bɛda na agye ho wo yɛ na ɔyɛ na ɔdo bɛda na akɔ wabra brase na bɛda na yɛyɛ ɔdum yɛyɛ o sɛ do asanka bro ka kyerɛ Asankafo man isira wɔkye ne kyekyɛ ma ɔyɛ awɔkye nipa bi re yi hɔ a ɔwɔ sunsun bi tom na ɔdze bɛsan ka sunsun nsase na sunsun pi ɛho na wɔ ha hom hwɛ biribi ɔrekɔ no bi a ɔyɛ bɔn bɛ sunsun aba atɔ ada wɔntɔ nya wɔ yɛyɛ funu wɔ ba ne yɛ sunsun ofi wa me pie ofi wa pa pie ofi wo kunu pie ofi wo yere pie ahɔ wɔtete ho no
Or the Muslim assembly told him, O boy, Yaraba, betcha, none of Bible that can imp be a you. Ah, soon some of the Yaraba Mawa, only you put a water to the Muslims Mawato. In some rebellion, as much for one of my catcher. The mission was what Makwa, Mr. Mimmy, you share and Sapua, Maha, who, I hear a call. I soon know you away to Babon and to Mount Tobago Boston. And answer, if obey you. Me yon shana nta bo nyama jeti bo jeti ye adwuma na ho nto ye be pie kosiada kosie bo be pie na wo bia ye dem na ma hwehwe edi sa anhu no kware na enye nze ha obe no dawodo o se ye be bia ye wo sunsum de tum do to sunsum bi ho yankopon aye na dam da ye yimpa wo da tse wo ba we na wo so wo tumi bi da ko tumi bi anya na kwa chechere nkwata by 50 for go azim no ya ka kwere so bere yuna yanko kwata na dem no si tumuntutum ya mina so apon kotin ne da wadwuma dikiti wonsam a wo tum da wotum fi ho nsa mra bran ma mra ye na ya mra meka ma nkata me ho ana onko so boda ho ana ya onko so boda onko ni nsin woda akwa mfa na mara boda ko ina ma akosa ye hospital mbodo no da onu mbodo wo de kan wago okasi hu na mo mai da waje mo bila sum yankopon we ho mai mo bod na adu no sum na ngasa official aba sa se do o se Ibrahim pa na opia no hotel wa na opia na sum adwen Ibrahim pa na opia se mbodo onya ahimra moko yesa bantu tumo sum mo asa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya wo no de nsɛm no ma yɛn no ɔse sɛm a ɔde ma yɛn yɛ pɛ ahotɔ paa de agye sɛ yɛde yɛn ho bɛwura asomdwoe tontosom no mu na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ na ɔkyerɛ yɛn wei nyinaa no ɔse nipa yɛahoɔden ne ɛnu baabi a Ecclesiastes woman kai Ecclesiastes woman mo kyerɛ sɛ nipa bia ne ho a ɔwɔ tumi sotumi sɛ ɔbɛtumi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nkyerɛsɛm no na ɛka nipa bia ne hɔ nipa yɛde nɔteɛ abɔ yɛn sɛ wɔtumi a yɛbɛtumi de atutumi bi ɔse ɛnyɛ nokorɛ da na yɛnhwɛ sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ aboa ɔsono gyina hɔ yɛse to boɔ fa bɔ no wentumi ɛna aboa antoro hwee na wokɔ akɔto abɔ no anaa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyankopɔn ne hyehyɛ mu no nipa bia ne hɔ a wɔtumi sɛ ɔde bɛtutumi bi te sɛ yɛkyi aboa kɔtɔ bebree de gu kɛntɛn mu a yɛngya ɔmo ne nhwɛ sɛ wobɛkɔ aba no ba bɛto sɛ kɔtɔ no ebi wi ne nyɔnko ana ɔse yɛnsi wei kyerɛ yɛn sɛ nipa ɛni tumi sɛ ɔde bɛto tumi bi Nyankopɔn na somafo na ɔsoma ɔmo ba asase so no ɔmo nkwa na ɔmo wɔ tumi sɛ ɔmo de bɛtu asase so tumi efiri yɛ so ɔse deɛ wɔka nyinaa yɛnim ɔse yɛnhwɛ yɛn ho yare a ɛtete yɛn deɛ ɛkɔ so wɔ yɛabrabɔ mu asɔfo a yɛkyekye ɔmo so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so ne nyinaa yɛ ɔhaw a agu yɛ so a yɛnim ɔse sɛ nipa bi wɔ hɔ a wɔtumi sɛ nkɔbɛyɛ nkɛnyɛ nnɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame so sɛ nipa bi ani hɔ a ɔwɔ susum bi so tumi sɛ ɔbɛtumi atum no gye sɛ asomafo no nko a ɛnti sɛ nyame ahu ɔman ne mmɔbɔ ɛna ɔde ne som wasoma ne sumani aba a ɔde ne som aba yɛnyere yɛn ho ne yɛbɛwerɛ ɔsom no mu na ɛno na ɛbɛma yɛ bambɔ a ɛbɛyi saa ɔhaw no nyinaa de afiri yɛ so ne yɛn ho atɔn na wɔakyi mmeammea bebree na ɔtwetwe mu na ɔwɔ daa saa nso na ɛnɛ wabɛpie na ɔtwe wɔ ha Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo de nsɛm na amadɔm bebree yɛbɛte nanso yɛntu so anammɔn ɔse sɛ yɛtu asɛm no so anammɔn ne yɛde yɛn ho wura Nyame ne som no mu a ɛno ɛna deɛ ha yɛn nyinaa bɛkɔ akyire ma yɛn ho atɔ yɛn ma yɛn nya bambɔ a ɛsɛ bi afei yɛhwɛ ho no a ɔwɔ tum no wɔde tutum wɔayɛ de ka kyerɛ yɛpɛ bi ayi wiase a wɔahoɔden bɔ tutum afei yɛhwɛ ho ma a ɔwɔ tum da ɔbɔ tutum John chapter 3 verse 34 ne nya Nyankopɔn soma no asa ho a Nyankopɔn ankasa soma hɔ ɔka Nyankopɔn ne nsɛm wɔn na wɔbɛ a wɔka ɔsoro asɛm sɛneyɛ
na onsusunsum no na ɔzema no asna tuma de ma hono we nsusu ten tuma de ma hono we nsusu na American Ghana on the American sound de aboho kra hwɛ Konso Muhammad ya mention as me kan oba kwa 1500 years na wo me yipa bia mba ya wa kyerɛ wo ma dabi wa kan sura asam wa kyerɛ dabi ne ho yipa yi hɔ obi anyi hɔ botuma yɛ yesi nyame na so apɔ nkosi ansana ɔsɛ hɔ na ɔmo ho sunsuma ɔno wɔ sunsum de tum na ada amba no so oyunhia tum na ɔro ha wo biara kwan da hɔ da oyina fi hɔ do the man so asem na hu yima nso wodi asɔfo achi ɔkaje nkyim ɔkaje semina ɔkaje anɔnto ɔyɛ ɔkaje nsuo na yɛ wadwen de nsuo na asɔfo nda mo wotuma yɛ oyi onyimpa yɛ mo bɔrɔ pa ɔnto me ya wɔhwe yankopɔn na asam ɔn na tum goma wotuma ɔyɛ bibira so asem yimpa bia yi hɔ ɔwotuma wotutum na hɔ ma wa ba asase nyame na so apɔ hɔ nko na me dum de ketu nsam American akopon we ho omayemo bod enta mabroyi opina hunu ondo ha dole baje no hon na ncho wa atela de aje ho na so iminzi no ye ho yam na sam na wote no water asin oye mo ho nsina mara biran Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aguso de sem no emaye o makinkafo no kikan sem no ewo John woman ne mu edimaye John chapter 3 verse 34 edimaye kyerɛ sɛ ɔmo Nyankopɔn asoma wɔ mo no ɔmo nkwa na ɔmo ka Nyame n'asɛm de kyerɛ yɛn ana afei so wɔn sususum no no de ama wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ we se ne pi sɛ nipa bia ni tumi bi a ɔde tutumi esan sɛ ɔmo Nyame asoma ɔmo no ɔmo nkwa na ɔmo wɔ saa tumi no omukwa no mu wasa hoɔden na ɔmode tutumi de afiri hɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nya yɛn yɛtia yɛyɛ sɛ Nyame ne som na bepie yɛ mu ha ɛwɔ man Ghana mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nimde ayi a yɛ ni nti ɛna da bia da yɛkyi asɔfo so de gyi nneɛma afiri ɔmo nkyɛn sɛ de bɛbɔ ɛbra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛgyi nsuo yɛgyi deɛ keka ho ɔyɛ ne deɛ keka ho simbra yɛagyi saa nneɛma no yadwia besi so se saa nneɛma no bɛboa ma yɛabɔ bra pɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ twi yɛn ho afiri Nyame ne nsɛm ɛsan sɛ nipa bia ni hɔ a ɔwɔ tumi bi sɛ ɔde bɛto tumi afiri hɔ ɔmo a Nyame asom ɔmo no nkwa ɔna ɔmo bɛtumi adi dwuma a ɛti saa enti saa bere yi deɛ ɔman Ghana yɛn nsa aka Nyame ne som yɛmfa yɛn ho nwuram ɔse bere aburoni bɛka sɛ ɔfiri ne kurom ɛwɔ no ho a akyirɛkyirɛ ɛde abɛduru ɔman Ghana sɛ ɔbaa bɛgye ne ho no na yɛ yɛwɔ ɔman ne mu timamufo de na ka yɛgyi yɛn ho agye nanso nimdeɛ no ni hɔ enti yɛtie nsɛm no nanso yɛtie akyire Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ mmerɛ so si yɛbɛyɛ yɛ adwene yie na yɛmfa yɛn ho bɛwura Nyame ne som no mu ne yɛngye yɛn ho yɛde ho bɛsia yɛambɔ ɔkyena yɛbɛsɔ do ɔkyena anapa wɔmmra dɛ ma na nansa dede na ndɛ wɔba na pɛpɛ ɛkɔ na wɔn mpɛ bi wɔ hwɛ a ka kyerɛ mɛ nso ɔmmra ɔmmagye no ho sɛ ɛkɔ na wɔn mpɛ bi wɔ hwɛ a ka kyerɛ na nso ɔmmra na ha nkote na nyɛhu no ɔwɔ wɔn wia ga ɔmɛn baabi ayi hɔ ɛn baabi ada ɛsɛ ɛde ho bɛsia yankopɔn wɔyɛ mmaadɔm de biara maka papa wɔnyere mo ho wɔnyɛ mo ho wɔyɛ mpa biara yi wɔne nam Ghana ha bibia ndene mo abua ɔnka wɔbɛ no nhyɛn da wɔadwene ɔda nan ɔna wɔn na pɛpɛpɛ bi wɔn a wɔbɔ mu ti wɔafra hospital no wɔawu ɔte esi pii ɔsɛ sunsun pin wɔ wura yi mpa no mu obi ɔte yi mpa no mu 10 years na ɔnkeka no ho nti na hɔ a rekɔda bena wɔde sɔ ya wɔde abua ɔyɛ bir wɔbɛ no sɔ bɛyi wɔ abɔ hɔ odi short time no wɔyi ato hɔ na mmiri ɔsom na kɔr som a ɔbɛyi wɔ wɔyi mpa akɔ ahemman mu ɔna na abɛ bi nka mu ɔyɛ bi wɔ Ghana ha Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔde nkyerɛkyerɛ no bɛsi ha na mmom ɔkae sɛ ɔkyena yɛmmra sɛnea ɛbaa ɛnra ne nnɛ no yɛmmra na yɛmmɛgye yɛn ho afei nso yɛkɔ fie a yɛnka kyerɛ yɛn nuanom yɛnka kyerɛ abusuafoɔ no yɛnka kyerɛ nnamfofoɔ no sɛ ɔmo mmra na ɔmo mmɛgye ɔmo ho
na baabi ani hɔ a yɛbɛtumi agye yɛn ho sɛ yɛpa wei ho a kronkron ne Nyame Somafo a sɛ ma yɛnyɛ yɛ adwene sɛ deɛ ɔka no ɛnyɛ saa na ɛte sɛ afei na nokware som naba na sɛ obi nam hɔ ɔnam hɔ no nyinaa yɛnim sɛ ɔwɔ ahoɔden so ade bɛkye no ne yɛsi wɔ abɔ fam nnipa no afirim kronkron ne Nyame Somafo so nsomfin no saa na ɔmote ma yɛnyɛ yɛ adwene sɛ wo deɛ wagya wo ɔse ɔman Ghana nyinaa saa na dɔm no nyinaa te so nsomfin no ɔsɛ ɔbɛwura nipadua no mu a ɔtumi tena nipadua no mu bɛyɛ 10 years na ɔnka ne ho da ɔbɛka ne ho no ɔbɛka wo abɔ fam deɛ ɔpɛ sɛ ɔde yɛ wo no ɔde bɛyɛ wo enti yɛnkɔ ne nkɔka nkyerɛ yɛn nuanom na ɔmo mmra na ɔmo bɛgye ɔmo ho na Onyankopɔn ne som a ɛyɛ nokware som no ɛno na aba yi ebia ni hɔ ɛba bɛka ho ma na yɛ mmienu ɔse ɛnsi na me som a ɛyɛ nokware som no ɛno ɛna aba yi nti yɛkɔ a yɛnka nkyerɛ yɛn nuanom na ɔkyena ɔmo so mmra anɔpa by 9 na ɔkronkron ne Nyame Somafo a watena ase nti obi amra no bɛgye ne ho yɛda ho ase Rabbi Ekese